for eden sebo to dwa no mo che say de aya no de nkrofo bi abunu agu aso nti ho akohia say wo mo okuta to me kratas we ye adwuma no wode wo nwuma nyina gu we health facilities regulatory agency no wo say de hyehyeyete no wo pese wo be ka apom di adwuma ko no a say ya nkwankra na say aban de no ni nyina na wo say wo nya ho nkrata wodi bedu adwuma so dodo no ani license na wo ye adwuma ntia mo adwuma no enim gu na egu asenti kopem sempanimfo betu ho anamo no wo nya adwuma. John Asumaning Japan eye hefra apoyamantamu coordinator na nchiremu anwadi tu jase sese no apomodinga so ya ahodo a wonom ede hefra enhyehyeye eye adwuma no wonom enoso na wonom kura no hefra enebo a wonom ema enhyehyeye nyina no wonom etumi yeye the sense what they are to apomodinga so ye womamu nyina enim se omamodin se enhyehyeye ene tumi krata se wonom enya efri hefra honom no wobedi so na wonsa ka entesade a obeto wonom asoye nimu owureye de sansemi tudwa wa abra wonom ebie ayaresabia foforo ano ewo achim eyirabi ewo achimansa mensine ewo apoyamantamu ano se obi pese operate health facility obeba ya soye se krade amaye simple obetumi akọ online your web page na wa ko started your friend registration registration ni mo no requirements so called online requirements ni nyina e wo ho a ebeche eniema e wo se we ye wo form a obe fill and required documents bi wo ho no so agency ni be bisa ne be pese wo dey so sa requirements no documents no be provided na utimi ye we ni nyina na your registration fee no so to na say we registration process. Reverend Alfred Osepoku na saya resabia yi eyene dia wo kire ne ehye ni nkranti a ama wasi saya resabia na amatememfo yo botai ni nyina no say achemansa efo ni menuanom a ewo Ghana ha eye impum so ni impum o meja hodin ti na ma me ye o san say achemansa eye bia sabi ye kampuntu a afa baabi no ono wo fam kakra enunti mabua mansin no enkura beta bia o ha bia wa yarsabia no hospital niema but still ye na mpese epagya no etimi mpagya and am say sana tiade a me ne meyire ye rebeto ye ho so me epagya ayarsa adwuma no wo mansin ha na yahwe ye mrewa ene enkokura ye mabawa ene enkwada